nyina ye ni Oteele ye eye kumawu actor Oteele sompa na so robia ode ne betu bia bon homodin ye ka ne mliketu of forest mo movie ma Oteele e bon homodin pa ye ka concept part comedian Oteele yobia wo bon homodin ye pa ne kase no eye ho adwuma no ye wo bo adwumaden pa de hwe na busia because eye Oteele one lady awo ne yere awo bako for wana just oye family man na so Oteele ho ebedodo no kakrama wo mo kwayare sabia ma no hoto no ama Oteele ne busu nyina betra ka maye video say nyame adom nyame abon ho ba na mpo na obi ne pese poison na so wa sorry ejan na so and na yes that sorry Oteele esa wa yare sabia otumi sese ade pensa won nemu no ya pa na yire eten wa otumi se aduane kro talent mi entibi enhye no sorry kra wontumi en sorry bi na wadwa na yire ene si ne ho sesi ade bebe Oteele da no ano odin papa e besere busuafo se ye nyina fa mpaebo enta Oteele china bebe oda no eyo obuo ne nkwanta wo de me nkwa yare sabia ho ne enkohwe Oteele kakra emra we de ye besere se eya adofo nyina na kristofo nyina yemfa empaibo engufem na sesi ade obi enhwe obi ba ewo Ghana ha sei papa wo kita nkola nan nkola ne doso mesere se ye be kan no empaibo akra